Bi ɔyɛ. Deɛ waguo no, ɛno ara na yɛtwa sompa sompa sompa. Ɔma ɛho hia paa na mayɛ wara ampara. Yɛse sɛ ɛhene nya a n'ani anya ne wiase bɛdua koɔ sɛ ɛbɛduasa anifirafoɔ kyerɛ kwan a gutter ala asɔfoɔ binom alafa 90% the truth wɔnka wɔnka ei Mister Adjei Poti osi ma se sika nketenkete na wogye ogyina kwan ho asɛ ɔkyɛke license ɔboa 5G nhyɛmu na wayi wɔ w'ani Lɔre akwanhyia esisi, adriverfoɔ twi kaa gidigidi, wrong overtaking, no parking, ogyina kwan mfimfini pɛɛ na ɔloadi, traffic light asɔ kɔɔ na watwam, ɔsisi akyi, wawe apio, wabam, ayɛ tram, wasan afa nnipa aboro so, adaka mu, nkurɔfoɔ mma adi ase, nnwomtofoɔ, musician, ɔyɛ nnwom, to anigye. Alright, sɛ wonya ɛte saa nnwom wei Tumi adwaman. Friday anwummere saa bere bi a na wonim sɛ bere bi na aso. Asɛm, n'adwene ne opesi. Yɛma yi nkɔ so wɔ Sompa 90.7 ɛna ɛnɛ nnwuma yi nso so yɛatra sɛ yɛde brɛ wɔ. Ɔse nya nteteɛ pa ɔbrafoɔ. Nneɛma bi wɔ hɔ a ɛnsɛ sɛ woyɛ wo a wonim dada. Woyɛ Ghana ni mapa. Nneɛma dodoɔ bi wɔ hɔ a ɛnsɛ sɛ woyɛ. Yɛwɔ deɛ ɛsɛ sɛ woyɛ ɛne deɛ ɛnsɛ sɛ woyɛ ɛwɔ hɔ. Deɛn na woyɛ de aboa wo ma Ghana? Ɛho hia sɛ woyɛ Ghana ni ma paa. Wobɛyɛ na ɛde aboa Ghana ma Ghana anya nkɔso paa. Ɛno nti na anwummerɛ biara ɛduru saa berɛ Friday a yɛde yɛman Nneɛma yi nkɔ so de brɛ wo na ma menka nkyerɛ sɛ nyame yɛ adom a ɛnɛ ɛyɛ 28 The right time. Come on, yo. Yeah, bosom wei da atwa to nie. Nti yɛsi March mu a yɛma yi nkɔ so madama. Yɛde ɛkɔ anɔpa morning show mu. Nti wei deɛ ma menyi wo asutire na menka nkyerɛ wo sɛ Nyame Nkopɔn yɛ adom a, Nyame yɛ adom a, ɛyɛ bosom wei, ɛyɛ February yi, ɛnɛ ne da a ɛtwa toɔ koraa. Sɛ ɛwura March mu a, yɛde yɛ man yi nkɔsoɔ ɛrekɔ anɔpa morning show no mu. Ɛda Wukuada. Nti Wukuada anɔpa biara morning show mu ɛna yɛde yɛ man yi nkɔsoɔ ɛbɛbrɛ wo. Ɛno nti hyɛ no so saa sɛ ɛnɛ ɛna ɛyɛ da ɛtwa toɔ koraa a yɛma yi nkɔ so ɛde brɛ wɔ anwummerɛ firi next week anaasɛ ɛfiri March a yɛsi mu ɔkyena no ɛbɛkɔ Wednesday Wukuada nti yɛnhyɛ no so saa yɛnhyɛ no so saa. Abusua nti yɛatena ase anwummere yi biom. Papa Tos ɛna ɔwɔ MCR ɔde yɛn ɛkɔ Facebook. Dwumadie nyinaa nam Sompa 90.7 Facebook. Wokɔ a wobɛtumi atie yɛn na wahwɛ yɛn ɛwɔ hɔ. YouTube no ɛyɛ Sompa TV. YouTube no yɛ Sompa TV. Ɛno nso so yɛwɔ hɔ dendenden. Ne nyinaa yɛ Papa Tos na de yɛn ɛkorɔ. Ɛnɛ anwummere yi yɛatena ase nkɔmmɔ pii wɔ hɔ a yɛde brɛ wo. Na mmom kae sɛ producer no yɛ Nana Ɔwɔ Ahene Kyampɔn. Saa nso na manager Bɔgyebɔ no nso ka ho bi. Unity atena ase. Nkɔmmɔ a yɛhwɛ anaasɛ deɛ yɛdi ho nkɔmmɔ ɛnɛ anwummere yi ɛyɛ nkyɛn biara ɛna The parliamentary candidate de ma NPP amanyɔkuo, Mrs. Harriet Kyerɛmanten Ɔpɔn. Ɛka kyerɛ Nkoranzaman sɛ ɛyɛ abɛɛfo park park a yɛato din AstroTurf no. Wɔde bi bɛbrɛ Nkrantaman. In fact, ɔreka no na sɛ agodie. Kikiri kikiri mede bɛba mede bɛba mede bɛba ankyɛ biara. Ɛna ehu sɛ nneɛma bi ɛrekɔ so wɔ Roman Park hɔ. A na kyerɛ sɛ Biribi adi adanseɛ a kɔntrata aba abɛduro nananom ne asɔfoɔ Romanfoɔ asɔfoɔ akɔtwa ahyia wɔ Roman Park na machine esi park yi so edwie sɛ ɔbrɛ yɛn astroturf abɛɛfo park yi bi. Wɔn de pem so a mekɔ wie ne sɛ ɛneɛ ɛɛ turf no koraa wɔn de asɛ so agye ho ayɛ biribiara. Mekae sɛ mefi dadaa mu mefi dadaa mu me ne kɔntrata no di nkɔmmɔ bisaa no sɛ na adwuma yi nti yɛ yɛ yɛbɛyɛ so yɛbɛyɛ. Sportsfoɔ no di ho akotene ɛɛ ahwɛ a na Nyame adom baabi a aduro no Kyɛ yɛwie ara ne sa. Yɛato aba awie. Yɛto wie no. Madam Harry Kyerɛmanten sɛ tɛf no sɛ so deɛ, nanso so enwie pɛyɔ sɛ yɛbɛtumi asi akan wɔ so. Ɛsiane sɛ nneɛma nketenkete nketenkete bi wɔ hɔ a ɛsɛ sɛ yɛ ɔma fɛnse ho aka nneɛma baako mmienu bi a ɛsɛ sɛ yɛyɛ ansa na tɛf no anaasɛ astroturf no awie pɛyɔ ma mmeranteɛ ne mmabaawa atumi asi akan wɔ so. Yɛbisa sɛ, seesei sei a anaa aban asesa nti yɛntumi nyɛ biribiara? Anwummerɛ yɛbɔ mmɔden sɛ ne astroturf ɔpanin kɛseɛ no a ɔde baeɛ anaa mpo ɔyɛ kɔntrata no ankasa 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 no yɛne no bɛdi nkɔmmɔ. Yɛnim sɛ plan plan wobɔ plan plan deɛ a menim sɛ Adwene bɛba wo tiri mu ara. Yɛ hwɛ na yɛatoatoa na yɛtumi akɔ yɛn anim. Ɛno yɛ hwɛ na yɛatoatoa na yɛtumi akɔ yɛn anim. Ɛno akyi no, yɛde ani bɛkyerɛ Bonsu. Wonim sɛ Honourable Emmanuel Kojo Agyekum, MP for Nkoransa South, wasi police post ɛwɔ Bonsu. Sɛ woretwam akɔ Techiman a, menim sɛ w'ani tua ɛwɔ kwan no ho pɛɛ, worekɔ a ɛwɔ nsa left hɔ. Na Honourable, in fact, Osii wiei ma na apolisifoɔ no koraa ebinom gyinagyina anim hɔ, ebinom koraa kɔ inside na ɛɛ woduru hɔ a na wɔn astɔpe wo ɛsiane sɛ police post ɛwɔ hɔ. Ɛdi mmerɛ kakra afei yɛkɔhuu sɛ Afei apolisifoɔ a wɔgyina hɔ, wɔnnyina hɔ biom. Inside hɔ anaasɛ anim hɔ koraa na wɔgyinagyina, wɔnnyina hɔ biom. Ɛboro afe, wɔn yi atwam nie. Apolisifoɔ no nkɔgyina hɔ biom. Nti yɛbisa sɛ ɛno nso aka hɔ a no no anaa? Yɛyɛ ne dɛn? Because wowura inside a, according to me producers, wɔn kyerɛ sɛ Biribiara nni inside. Panin a ɔhwɛ ma mmofra we nanka. In fact, eh, metwaa mu kɔɔ Techiman nkyɛɛ kɛse biara. Eh, na wɔtwe, eh, dabi menka no eh, last month, early February, mekɔɔ Techiman. Wiase mpanin sɛ. Ɛdan no, ɛho afu. Yɛpia. Menim sɛ Wɔn akɔ akɔdɔ deɛ a mentumi nkyerɛ. Ɔsɔfoɔ ma yɛ. But esi February ma kɔ Techiman metwa mu no na dan no ho afu wɔn nnɔɔe. Menim sɛ youth commander ya white ne ne nkurɔfoɔ wɔn akɔ akɔdɔ deɛ a akɔdɔ ho deɛ a mentumi nkyerɛ but besi nnɛ. Police station anaa police post no yɛn nyusu ɛno ara ne sɛ yɛsi. na esi hɔ ara kɛkɛ. Honourable Emmanuel Kojo Agyekum botaeɛ paa a me menim a ɔkaeɛ berɛ a ɔrekɔ akɔsi ne sɛ that area no ayɛ na akorɔmfoɔ taa ba hɔ paa. Mewɔ nnamfofoɔ bebree a wɔama m'aso ate sɛ ɛfiri Bonsu hɔ Ɛɛ Wagadugu Bonsu hɔ no ɛreba esiane hɔ no ara no ɛbɛsi Bonsu kurom no, yɛ a na akorɔmfoɔ taa ba hɔ. Nti wɔn abobo tae ne sɛ police post ɛbɛba hɔ na ahwɛ na akorɔmfoɔ no koraa ba hɔ a yɛtumi akye wɔn. Police post no si hɔ ɛɛ operate for now. Deɛ na yɛyɛ ɛno nso nko ho nkɔmmɔ wɔ hɔ a yɛba abɛdie na yɛahwɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a police post no ɛbɛtumi ayɛ adwuma na nkoransafoɔ Ghanafoɔ a wɔn twam Bunisifoɔ a wɔn retwa mu kɔ ba ne ɛɛ wɔn a ebi sɛbi wɔn firi Bonsu ne Wagadugu ne Fia so hɔ no wɔanya bambɔ kɛseɛ ɛwɔ that area nti ɛno nso ho nkɔmɔ wɔ hɔ a anwummerɛ yi yɛma yi nkɔ so yɛbɛhwɛ na yɛdi ho nkɔmɔ nti ɛɛ wɔn ne nsɛnsɛm ahoroɔ a Ɛɛ, yɛatena ase wɔ yɛn man yi nkɔsoɔ no, yɛde rebrɛ mo. Unity atena ase, na ɛɛ, Papatos, sɛdeɛ maka no, ɔno na ɛwɔ MCR. Ɛɛ, yɛwɔ pictures bebree a yɛbɛyi show ɛwɔ TV no so. Nti, ɛɛ, YouTube no ɛyɛ Sompa TV. YouTube no ɛyɛ Sompa TV. Nti wowɔ fie a, Wobɛtumi akɔ YouTube na wahwɛ pictures bebree a ɛbɛyie wobɛtumi ahwɛ. Afei Facebook no yɛ Sompa 90.7 ɛno nso ɛbɛfa hɔ. 90.7 Nti yɛwɔ FM. pictures bebree yɛbɛyi especially AstroTurf no baabi a ɛhyɛ aseɛ ne baabi a aba abɛduru yi ho nkɔmmɔ bebree wɔ hɔ a yɛde ɛbɛbrɛ mo. Ma menkɔ na menkɔma Unity akɔ aba na memmisa no sɛ ne ho te sɛn. Bɛrima. Adwuma. Biribi abɔkɔ. Nyame adom na wo so ɛ. Okay, me nso me ho yɛ paa. Ɛno nso yɛ Friday. Nyɛ easy koraa. Friday so deɛ biribiara tumi si. Ah, legend sɛ Friday ntufo. Ae, ae, ae. Friday ntufo. Nti Friday no deɛ wotumi sɛ anigye wɔ kurom ankasa. Eh, ma legend asɛm wei no. Eh, Nyame yɛ adom a Monday, me wɔ question a ɛsɛ me bisa no bebree pii ɛwɔ ho. Okay. Ɔse Friday yɛ ntufo. Ah, ɔse Friday yɛ ntufo. Ɔse Friday yɛ ntufo koraa. Ti na kyerɛ sɛ Friday no deɛ nti yɛ ntufo no ne sɛn? Ɛn deɛ asɛ ti na ɔka na asɛ ɔse man deɛ wobisa no questions bebree no deɛ asɛ. Sompa FM. Me wɔ nsɛm bebree a mebisa legend. Ɔno nko ara ne nsɛm na ɔsi kara asɛm na ɔka sɛ Friday yɛ ntufo. Ɔsɛ Friday na yɛn na Friday na ne gye wɔ kurom. Wofa ɛdan hɔ akɔsane. Ɔba sɛ Friday no anɔpa no. Wobɛtumi atu fo ansa anwummerɛ duru a woyɛ wei no. Ɛhɛn, nti anɔpa no ebi a wo wo ne wo mma ne w'abusuafoɔ wɔ fie a, anɔpa tututu no wobɛtumi afrɛ wɔn atu wɔn fo sɛ na yɛ Friday o. Na mmom no anwummerɛ yi woanhwɛ yie na wode wo ho kɔte a, ɛneɛ wo ara ankasa wo w'asɛm wo ne apolisifoɔ no nkɔko nhye. Ɛhɛn, nti nsɛm bebree. But ɛnɛ no. Sɛdeɛ mabobɔ so mako mako no, nkɔmmɔ bebree wɔ hɔ a yɛdi, especially wo no woyɛ into sports no. Ɛhɛn, yɛbɛhwɛ AstroTurf. Menim sɛ AstroTurf start pɛmpɛn so no, wadi akyire bebree. Oh, adwuma. Aha. Ɛnyɛ easy koraa. Nti yɛbɛhwɛ no na sɛdeɛ madi nkan ama headlines no, Yɛn yɛbɛsan nyinaa agye yɛ Honourable tie Emmanuel Sompa. Kwadwo Agyekum MP for Nkoransa South ne police post a ɛnnɛ yi wasie wɔ Bonsu no bɛsi nnɛ ɛnyɛ operational anaasɛ yɛnyusu. Nti deɛn na asi, deɛn na aba a bɛsi nnɛ, because Nkoransaman hia saa police post no, yɛhia. Nti deɛn na asi, deɛn na aba? Mekae sɛ um, uh, police ni wei me werɛ firi ne, is it Akakye? Maame nkyea me nua baa Daakye DC na n'adamfo paa no, eh, is it Akakye or Akatse mu baako, ɔyɛ polisini, na ɔyɛ polisini wɔ ha kurom ha ansa na abɛdɔnkɔ issue no bɛba no a wɔn transfer transfer wɔn no. Na mekae sɛ saa papa no ɛne polisifoɔ no binom taa kɔgyina saa Bonsu police post hɔ no, ha na wɔn taa gyina hɔ paa, ɛhɛn, but ofiri sɛ wɔn firi ha kɔɔ no ne ade ade no asɛ yɛn hu obiara sɛ wɔn gyina hɔ. Na ɛyi police post hɔ koraa ne inside no na wɔn taa wura hɔ na wɔn pie ne ade ade, but of late ɛho no koraa fu a na me koraa meka sɛ mekɔɔ Eh, nansa yi a mekɔɔ eh, Techiman no, na wɔn nnɔɔe, but menim sɛ ne ya white ne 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 youth no, NDC foɔ no, wɔn akɔdodɔ ho deɛ, wɔn deɛ saa de ne wɔn yɛ ho adeɛ. Na ano yɛ bɛto aba yi ara no, wɔn kɔkɔdɔɔ electoral commission hɔ, na hɔ afu paa. Eh, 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 Old market yɛ deɛ. Old market yɛ deɛ yi. Ah, okay. Eh, na, eh, Nankwase. Nankwase dɛm wɔ. Wɔn kɔ siesie hɔ kamakama. Saa berɛ no na Lawlatu te ase. Ma me mma n'abusuafoɔ yɛ akɔ na menka sɛ Nyame mfa ne kra nsie. Saa berɛ no na wɔn te ase, wɔn kɔ, na ɔte ase, wɔn kɔ siesie hɔ ne adeade a. Nti me, ma, ma me nka nkyerɛ Yah White sɛ, sɛ wɔn nya nkɔdodɔ police post hɔ deɛ a, wɔn nkɔ na wɔn nkɔyɛ hɔ adwuma. Sane sɛ hɔ afu. Hɔ paa. Deɛ ɛdi kan no, ma mentie o. Yɛwɔ course bebree a ɛbɛyɛ. Yɛne contractor no a ɔyɛ AstroTurf no bɛdi nkɔmmɔ. Ɛɛ, yɛne no adi nkan akasa, but mebɔ n'ahoma no abɔ abɔ a, ɔnya mfrɛ mpekeeɛ. Plan plan nso so, wo na na wofrɛ no. Menim nea ɛkɔkɔsiiɛ. Na legend se ɛɛ, wɔdi nkan ne no akasa. Ɔyɛ sɛ yɛmfrɛ contractor no. Ɔ, saa mmom. Ɔyɛ sɛ yɛmfrɛ contractor no. Yɛn nyinaa yɛ tie som pa. Details no. Ba contractor si no, contractor no nso so, ɛɛ, mafrɛ no awo, mafrɛ no more paa, but ɔmpeke me go. Ɛɛ, yɛnim adeɛ, ɛɛ, yɛnim adeɛ, yɛnim. Nti, ɛɛ, sɛ bi a, ɛɛ, but Pampran, I think sɛ Legend ne no adi nkɔmmɔ o. Ah, Legend ne no adi nkɔmmɔ but me ne ne ntam mefrɛ no ɔka sɛ yɛnsan mfrɛ contractor no na contractor no bɛtumi ama yɛ details no. Saa. Ah, saa na mefrɛ no ɔka kyerɛ me. Eh, in fact, contractor no deɛ ɔnyɛ difficult. Ɔyɛ obi a um, wobisa no AstroTurf no nkɔmmɔ biara a ɔbɛtie wo. Aha, but megu so a mefrɛ no. Okay. Aha, ɛyi producer ne ne kasa ne ade ade ɔhwɛ sɛ obetumi anya no. Ɛɛ nti yɛgu so yɛhwɛ. Aha, nti deɛ di kan no, ma mentie wɔ AstroTurf. Adwuma meda ase na yɛntie yɛnkyea asompa atiefoɔ nyinaa na yɛmfa nkyea kɛseɛ nkɔma nana atena nkondwa mɔ nkwa nana. 90.7 FM. Adwuma nkwa na yɛwɔ problem bebree. Wɔn sɛ last week no yɛhwɛ yɛ akwan. Yes. Yɛhwɛ yɛn akwan, ɛna nnɛ yi nso yɛasen aba a yɛhwɛ yɛn mpɔtam adeɛ a ɛma yɛn ani gye kɔ so. Ebi ne AstroTurf a na yɛyɛ no wɔ Nkoranza Town Park yi. Na park wei no, na ɛyɛ park bi a ɛda so ara na na ɛɛ asukuufoɔ no yɛbɛbɔ school league a, wohu sɛ this time schools no adɔɔso nti bi wɔ ɛtumi kyem na binom kɔ Septec, bi wɔ hɔ na ɛtumi kyem na binom akɔ Antia na binom nso abɔ bi wɔ ɛɛ Children's Park na binom nso abɔ bi wɔ Town Park a. Wohwɛ seesei a me ne wo kasa yi, Nkoranza Park a Meka sɛ park mmienu a yɛn ani da so paa yɛ Nkoranza Children's Park ne Nkoranza Town Park wei. Yeah. Because wohwɛ a, ɛna park mmienu a yɛka nyinaa adwuma ne nyinaa nso da kurom kama. Because wohwɛ bi a Children's Park da yi a, kurom Obi kama ne kama nyinaa kama. da kwan ho. Ne nyinaa da kwan na wohwɛ Olumanfoɔ deɛ yi ara so a, na yɛyɛ asotɛfoɔ so ɛno da kama kama. Yeah. Nti wohwɛ a yɛbɛto aba mu hɔ no, ɛna yɛhu sɛ wɔn abɔ eh, Madam Harriet. Ɔbaa sɛ Sompa ɔbɛyɛ FM. asotɛfoɔ no ama yɛ. But na ne nyinaa mu na amanfoɔ nim sɛ asotɛfoɔ no deɛ ɛmma so ne adeadeɛ ara but wote hu sɛ ɔde nneɛma gu akwan mu hyɛ aseɛ sɛ astroturf no kwan biara so ɛsɛ ɔyɛ dɛn wɔtumi yɛ ɛde ma nkwansaman. Ɔhyɛ aseɛ Mekae koraa sɛ day no a wɔn wɔn wɔfrɛ Nkoransa ahemfo, ahemmaa ne asɔfoɔ mpanyinfoɔ ne chief limam no ma yɛn nyinaa kɔhyia park no so na mewɔ hɔ bi. Nti wohwɛ a eh, through ne talk no contractor no de to dwa sɛ AstroTurf wei a yɛbɛyɛ no ɔyɛ kɛseɛ paa sɛ yɛbɛbɔ so bɔɔl 11 11. Wohwɛ ɛdi nkan binom koraa bɛdi kan kɛ sɛ temamuafoɔ sɛ ahaa na AstroTurf no yɛnti mmɔ so bɔɔl 11 11. Eh ayɛ so a 77 88 na conductor no kɛse daabi wei asotɛfo yɛyɛ no yɛayɛ stands kama paa na yɛde light eh floor light no kama kama paa ne nyinaa yɛde agu so ɛde ama nkransaman nti na wote sɛ asotɛfo no biribiara bi yɛ dɛn ɛwom dressing room ne ade ade nyinaa stands nyinaa sɛdeɛ medi kan ka ne nyinaa yɛ dɛn ɛwom nti madam hyɛ aseɛ sɛ wɔbɛyɛ dɛn Yɛn nyinaa yɛretie som pa. ɛde ama nkransaman nti wɔhyɛ aseɛ a contractor no nso hyɛ n'aseɛ na me m'adeɛ baako a Seesei ara mennim nea ɛkɔ so a adwuma wei astɔpe no because according to contractor no, saa D-day no a na wɔyɛ eh, wɔyɛ cut saw no, na mewɔ hɔ. Ɔkaa sɛ wɔatua biribiara ayɛ sɛ AstroTurf no, ɛma AstroTurf no yɛ AstroTurf, wɔatua biribiara. Nti meaning sɛ AstroTurf no wɔka a yɛbɛbɔ biara deɛ biribiara yɛ dɛn, wɔatua awie. a ɛyɛ sɛ by all means asotɛf no ɛyɛ complete de ma Nkoranzaman ɛma amanfoɔ bɔ wɔn nsam pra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  ma amanfoɔ gye so kama yɛnya asotɛf kama asotɛf indeed egu so a ɛkɔ mɛ ne ɔka sɛ ɔhwɛ a yɛayɛ phase one phase two phase three phase one yɛ sɛ yɛdwii frɔ no nyinaa na ɛteɛ no nyinaa fa afiri so na afei yɛhyɛ ase sɛ yɛto wɔɔ no ɛde ayɛ dɛn afa ho ɔhwɛ a yɛato wɔɔ no kama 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 yɛwie wɔɔ no so koraa no Yɛasan de aboɔ ayɛ dɛn aforɔ so kama. Ɛno akyi no, wohwɛ a, stands no, sɛdeɛ 90.7 bɔɔl no, FM. mfa no sɛ yɛbɔ bɔɔl na bɔɔl no, eh, obi bɔ bɔɔl long bɔɔl a ɛntumi nkɔ outside no, ne nyinaa no, wɔayɛ a wotumi sɛ wɔde adeɛ nyinaa agye park no kama, wɔde ne, eh, ɛyɛ dɛn, carpet no ayɛ dɛn, asɛ so. But one problem a na amanfoɔ ɛka a yɛ sports foɔ no nso yɛn ani di akyi ne sɛ, before sɛ astroturf no yɛde yɛde eh, carpet no koraa bɛsɛ so no, ɛwɔ sɛ yɛde sawdust egu astroturf no so, ɛde gu aboɔ no a yɛde guu so no, yɛde aboɔ no yɛde saa sawdust no bi yɛ dɛn egu aboɔ no so but yɛamfa sawdust no anyɛ dɛn angu aboɔ no so yɛde aboɔ no ɛna egu so saa na yɛtintim so ɛna yɛde carpet no yɛ dɛn ɛsɛɛ so but menim de wa na astroturf contractor no ɔpɛ sɛ ɔyɛ no ma no but ɛyɛ sɛ nka yɛde sawdust yɛ dɛn egu so ansa na yɛde aboɔ no yɛde carpet no ayɛ dɛn asɛ so sɛnea ɛbɛyɛ a even koraa sɛ yɛbɔ bɔɔl na sɛ obi kɔ ɛbɔ obi anaasɛ obi kɔtɔ park no so a sɛnea ɛbɛyɛ a ne nan ne nan yi nkɔ pirapira because of sɛ aboɔ no ɛwɔ soro ahaa nti no na ɛyɛ sɛ sawdust yɛde egu so yɛn nyinaa sɛ bɛde carpet na yɛ dɛn asɛ so Sompa nti ɛno FM. ɛmɛ no sɛ ɛbɛyɛ amanfoɔ adwene mu anaa sɛ ah nanso tafu yi asɛ yɛde aboɔ gu so na yɛde carpet na yɛ dɛn asɛ so na adwuma awerɛhosɛm paa na ɛwɔ mu ne sɛ baabi a astroturf yi aduru yi ɛwɔ sɛ by this time because yɛto aba no mu wɔ no me meka asɛm bi wɔ ha ɛwɔ studio ha yi ara sɛ sɛ woni wo lusu a w'adwuma a woyɛ toa so. Wonni wo nwene a, w'adwuma a woyɛ dɛn? Toa so. Being it Honourable Emmanuel Kwadwo Agyekum anaasɛ Honourable Harriet, wo a bɛlusu biara no, toa w'adwuma a woyɛ dɛn? Woyɛ dɛn no? Woyɛ no so. Ɛna sɛbisɛbi yɛto aba no wie a, madam ayɛ dɛn? Wantumi ayɛ dɛn? Amma into power. Ɛna wafiri mu. Na yes, toast meda ase. Nti Wohwɛ a sei na eh, park no, aboɔ no a yɛde furo so no. Okay, nti um, YouTube no ɛyɛ Sompa TV. Wokɔ mm -hmm. sisi a yɛde AstroTurf no uh, ato so. Berɛ a na aboɔ wɔde aboɔ no bɛgu so no, wokɔ uh, Facebook so a mm. Sompa 90.7 Sompa 90.7 yɛde berɛ a wɔde aboɔ no bɛgu so no uh, ato TV no so. Akyire yi ansa na wɔde turf no bɛsɛ soro. Nti deɛ wohwɛ yi, sɛ wohwɛ no wɔ YouTube a, Sompa TV a, anaa Facebook, Sompa 90.7 a, aboɔ no gu so a roller no ɛfa so, ɛnam so saa ɛwɔ AstroTurf, Nkoransa Roman Park hɔ, ɛnam so saa. Nti wei na na wɔka ho asɛm no. Ɔsɛ yɛyɛ ne sei no wie no a, ɛwɔ sɛ yɛde sawdust egu so egu so sɛnɛ ɛbɛyɛ aboɔ no na sawdust ne sawdust ne si hɔ na ɛwɔ nsɛ machine na machine bi si pitch no so na ɛno level nyinaa ɛyɛ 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 roller no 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 roller na level nyinaa ma na yɛ kama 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 ansa na de carpet na yɛ dɛ asɛ so ba yɛ basa na roller no nam so roller no nam so before sɛ ɛ yɛ bɛtɔ ba no mu no no mhm. wei yɛ before sɛ yɛbɛtɔ ba mu hɔ no wɔn sɛ yɛbɛtɔ ba no na adwuma no ɛkɔ so kama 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 paa na sɛ bia ne deɛ mhm. nti before sɛ yɛbɛtɔ ba no mu hɔ no na roller no wɔ hɔ contractor no so wɔ hɔ nti mekae koraa sɛ me nana wɔ hɔ ahene san kɔ contractor no hɔ 90.7 FM ɛma no ka kyerɛɛ sɛ before sɛ yɛbɛtɔ ba no awie koraa no na sɛ sɛ project no ɔmoyɛ no akɔ n'anim paa nti ɛyɛ mehu sɛ yɛto aba yi wie yɛ adwuma wokɔ park no sɛsi am no ka sɛ yɛ a roller nsi park no so no mebɔ yɛn yɛnhwɛ wei no wose roller no mhm. Ɛfa so wie a, ɛɛ wɔn de sawdust bɛsan gu so. Adwuma wɔn sɛ wei no yɛ aboɔ. Ah, wei yɛ aboɔ. Wei yɛ aboɔ ankasa. Ɛna pe sɛsi adwuma sɛ mɛno kasa sɛ ɔkɔ pitch no sɛsi anaasɛ wotia so a, wɔn sɛ boɔ no bi kura bɛtumi awɔ wɔn nan mu. Sɛ wɔwura wɔwura mpaboa na wode wɔn atia so, wɔn sɛ boɔ no bɛtumi ayɛ dɛn? Boɔ no bi bɛwɔ wɔn nan But ɛnsɛ sɛ nka ɛyɛ saa. Ɛyɛ saa. Because of sɛ wɔn sɛ bɔɔl na yɛbɔ no wɔ so. Ɛna bɔɔl no so yɛtumi bɔ bi fa soro, player bɛkɔ jump ne adeadeɛ a, ɔbɛfiri so abɛbɔ fam. Okay. Ɔhunu. Aha, nti nti meba o, roller wei na ɛnam so no, nka ɛfa so wie a, wɔn baabi a afa no asɛ ɛso ada so kama. Wɔn sɛ ha no ada so kama. Nti sei no deɛ wobɛtumi de ayi no asɛ so ana? Wode sei no, nka sei no, na nka yɛde sawdust no ayɛ dɛn? Agu so. Agu so. Sompa FM. Okay. Ansa na yɛde wei no ankasa ayɛ dɛn? Carpet no asɛ Carpet no so. ankasa yɛgu yɛ de ayɛ dɛn? Asɛ so. Carpet no nso na egu nkyɛn hɔ Aha, no. carpet no na egu hɔ no. Oh, Sɛ carpet okay. wei, kaa eh, Reno bi na ɛde baeɛ. Na ɛbɛduru yɛ no, yɛ, saa da no na me nana ɔwɔ no kɔɔ pitch no so. Okay. Nti yɛkɔ ne ne kɔntɔta no di nkɔ na ɔkyerɛ sɛ, oh, seesei adeɛ, wɔn de carpet no ne nneɛma no ayɛ sɛ wɔn de ba nyinaa. Then time sɛ park no, wɔn agye ho. Aye. Wɔn agye, wɔn de nadeɛ no agye ho. Then time na wɔn de saa nadeɛ no nyinaa ayɛ dɛn? Agye Wɔn sɛ ho. seesei amena kasa wɔn sɛ banner no wɔ akyire. Ba Aye. wohwɛ a na yɛsisi post. Yɛsisi post atententene bi yɛ dɛn? Ɛwɔ Ɛwɔ hɔ. akyire hɔ. Ɛna na yɛde nadeɛ no bɛyɛ dɛn? Ɛbɛfa Ɛbɛfa ho. ho. Nti seesei amena kasa wokɔ hɔ a wobɛsɛ nadeɛ no nyinaa afa ho. Okay. Mekɔ mekɔ hɔ koraa yɛ sɛ mantumi anwura pitch no so because yɛde padlock ayɛ dɛn? Atum. Atum. Nti megyina outside ɛna metwitwa ahaa wɔn nadeɛ Okay. no ni. Nti seesei no, nadeɛ no ni, ɛna Papa Toes de ato so no. Yes. Nti astroturf, wɔn de ayi na turf no asɛ so o. Turf no deɛ yɛde asɛ so. Carpet no na ɛsɛ so no. Wɔn agye ho nso. Wɔn agye ho. Wɔn agye ho nyinaa awie. Nti wohwɛ koraa no a. Nti seesei no wɔbɛtumi abɔ bɔɔl so a. Adwuma wei no deɛ ne bɔɔl bɔ no bɛyɛ dene. Wontumi mmɔ bɔɔl wɔ so. Adɛn ntia? Ɛfiri sɛ bɔɔl no nti na meka sɛ wei no ɛnyɛ complete sɛ bɔ so bɔɔl. Deɛ nti ɛnyɛ complete ne sɛ aboɔ no wɔ so. Aboɔ no a ɛwɔ so no, ɛwɔ wɔ. Ɛwom sɛ turf no sɛ so kama Turf no sɛ so deɛ, deɛ. but aboɔ no nti Aboɔ no, no wɔ so. wontumi mmɔ Wontumi mmɔ bɔɔl. so bɔɔl. Oh, okay. Ahaa. Ɛna even koraa sɛ yɛbɔ so bɔɔl koraa no a, yɛni pole wɔ ha. Yɛni pole wɔ ha. Nti bɔɔl no wontumi mmɔ. But. But sɛ pole no deɛ sɛ nka ɛnyɛ problem kɛse Pole no deɛ biara. nka ɛnyɛ problem but the main problem a ɛwɔ ne sɛ, asɛ bɛ wɔn san yi carpet no nyinaa firi pitch wei so na wɔn de sawdust no yɛ dɛn? Ɛbɛgu so. Ɛlɛvo so. Sɛnea ɛbɛyɛ obi bɔ so a, ɔnte sɛ pain bi ayɛ dɛn aba boɔ no nti no because of aboɔ no. Si a na adwuma yɛ astroturf no but because of sɛ na yɛ trɔba no nti no, I don't know sɛ na yɛ trɔba no nti ɛso ntira deɛ a, na ɛsɛ nka wɔn de sawdust no yɛ dɛn? Egu so. Egu so before ansa na wɔn de turf no ankasa ayɛ dɛn? Asɛ so. Oh, okay. Ɔn, nti na wɔn adi kan lele pipe nyinaa. Aha, Wei na pipe. wɔn yɛ no. Ɛno koraa na nka mbɛbisa wo sɛ, Yes. pipe hyɛ aseɛ hɔ. Ah, ɔn sɛ. A yɛse 90.7 mo na monim FM. sports mu nsɛm. Yɛse wobɔ bɔɔl no aduru baabi a, ɛsɛ wɔta Yes. ayi no Wɔn so. sɛ adwuma pitch wei no, yɛ lay pipe nyinaa. Me den na na wɔn lay pipe na mo park no so. Wɔn lay pipe no nyinaa nti wɔn a wokɔ akyire si a wɔn de to manhole manhole yɛ dɛn ɛwɔ wɔn akyire akyire akyire. Okay. Nti wɔn lay pipe wɔ aseɛ nyinaa sɛnea ɛbɛyɛ a pitch no yɛbɔ bɔɔl no wie a yɛbɛtumi awɔta so kama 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 na ayɛ frɔmfrɔmfrɔm kama kama nti da bi a pitch no yɛ dɛn ɛyɛ mono. Ɛyɛ mono. Wɔn nti ne nyinaa wɔ wei yɛ sɛ so ne nyinaa wɔ aseɛ o. Ne nyinaa pipe no hyehyɛ aseɛ. Okay. A wotumi sɛ na nka adwuma no a wɔyɛ no deɛ na yɛ adwuma kama pa wɔyɛ ama nkransaman. But problem a yɛsi a yɛnim ne sɛ sɛsi a contractor yɛtɔ ban wie yɛkeka kɔ 3 months nkyena yɛ first March 3 months ni. Contractor no wheelbarrow shovel roller na esi ma esi hɔ a bɛde yɛ adwuma no nyinaa no wohunu biribi ayɛ dɛn ɛwɔ pitch no so biem. Nti question ne sɛ so asosɛfoɔ yi yɛbɛtumi complete ɛna ma nkransaman anaasɛ yɛntumi complete ma nkransaman because ɛyɛ adeɛ a ɛha nkransaman paa. Na adwuma awura wosɛm ne sɛ me mete issue bi koraa sɛ amanfoɔ sɛ carpet no koraa ɛsɛ wɔ no binom twitwa bi kɔ fie. Ɛna nna me mekɔɔ pitch no so no me mekɔɔ pitch no so makɔhu saa ade no bi. A wɔn atwa bi kɔ. Ah, sɛ carpet wei no wei wo sɛ carpet wei no bi tumi sɛ ne kɔla no. Ɛɛ sɛ nansa koraa no wɔn yɛ ayie ayeforɔ ne adeade a. Yes. Wɔn yusu bi de sisɛ sɛ anim hɔ ne adeade. Decoration wɔn a wɔn yɛ deco no. Nti yɛte no wɔ ɛ boys na wɔn nam town na binom ɛka sɛ ah asotɛfo no koraa amanfoɔ ahyɛ aseɛ yɛ dɛn etwitwatwitwa nnadeɛ no bi yɛ dɛn ɛɛ carpet no bi yɛ dɛn ɛkɔ wɔn fie. Ɛnna mi kɔ hɔ no day one a wɔn sɛ aso wɔn sɛ ɛ carpet no na me ne Bless ɛna na yɛwɔ pitch no so. Yɛyɛ wɔ hɔ no na wɔn alay carpet no nyinaa kamakama ba na me kɔ ma Bless no koraa no yɛbɛtumi ahia o yɛbɛhia Bless. Yɛbɛtumi afrɛ no. Bless yɛbɛtumi afrɛ no. Because ɔtaa kɔ hɔ yes yes always bia ɔtaa kɔ hɔ. Ɛwɔ ɛyi no mu. Wɔn nti minim nti minim the reason tira out of now a asotɛf wei no yɛntumi yɛ dɛ because me adwuma nɔkorɛ paa na ɛwɔ mu ne sɛ nɔkorɛ deɛ baako pɛ day na bɛyɛ unveiling no me according to contractor no wɔse finance biribiara sikasɛm a yɛde bɛyɛ asotɛf no biribiara yɛ complete. Nti na sɛ AstroTurf no deɛ wɔn atua ho ka nyinaa awie o. Nti sɛ adeɛ a yɛatua ho ka awie so deɛ ɛsɛ definitely ɛsɛ yɛ dɛn yɛwie. Because nyɛ afei na yɛkɔ pɛ sika no bi ayɛ dɛn afiri baabi. Already sika no ayɛ dɛn aba. Nea ɛsɛ wotɔ biara no yɛde ayɛ dɛn yɛde ama wo. Sika ɛsɛ wohia biara no ne nyinaa no ɛde aba. Wei na ɔkae no ɔkaeɛ ɛma yɛ rekɔdo yɛ ɛma na ahemfo wɔ hɔ. Chief Limam wɔ hɔ, Roman fathers ahodoɔ yɛ dɛn ɛwɔ hɔ. Nti wei na ɔkae sɛ sika deɛ biribiara yɛ complete a biribiara da n'akwan mu sɛ asotɛfo no kwa by all means. Nti ɔno koraa hyɛ bɔ sɛ ɔde bɛtumi 3 months awie asotɛfo wei. Ɛma ma yes, ɛma manfoɔ kaa sɛ 3 months deɛ ebia na nkɔyɛ adwuma kama ɛna deɛ adeɛ a, but ne nyinaa mu no ɔyɛ sɛ nka ɔde 3 months bɛyɛ dɛn ɛbɛyɛ, but ɛduru baabi na sɛ adwuma no ɔhu sɛ adwuma no a ɛ ɛ ɔreyɛ no, ɛwɔ sɛ ɔyɛ no quality work na ɔde ma nkoransaman, because initially na pipe na ɛsɛ nka ɛnam aseɛ nyinaa na ɛnka ho, but ɔmo sɛ yɛsɛ sɛ saa nɔɔma no nyinaa yɛ dɛn ɛba pitch no so sɛnea ɛbɛyɛ a pitch no term biara no pitch no bɛyɛ kama. Nti me try sɛ menya contractor no, but asɛ wofrɛ a ɔmpeke. There was some issues bi a ɛhappen sɛ yɛsɛ nkurɔfoɔ bi firi Asunkwaa aba sɛ ɔmo ba bɛhwɛ pitch no na ɔmo hu drawing no sɛ yɛwie, nti ɔmo baeɛ no ɔmo bubu baabi bebree. Ɛno no contractor no koraa ka sɛ saa nkurɔfoɔ no ne ɔmo ɔmo deɛ ɔmo lead ɔmo ma ɔmo baeɛ no, ɔmo abɔ no ka, nti ɔkɔ lodge complain wɔ police station. Saa issue no minim ɛno nti na ama ebi a saa project yi adelay. Minim sɛ wote saa asɛm. Oh, mete ɔn sɛ Mímí wura hɔ mekɔɛ no na ɔmo akɔva ho, ɔmo kɔva ho no na ɔmo atetetete wei no. In fact, baabi a na ɔmo de pipe no bi fa koraa no na ɔmo atututu hɔ, ɔmo bubububu ayi no bi bebree. Me adwuma, one thing is ne ewu sɛ me park me taa di so, me taa kɔ. Ah, ɔwɔ di ho akɔneaba. Me di hɔ no akɔneaba pa. Wɔn sɛ before sɛ ɛbɛtɔ ba no ne nam fɛn mu sɛ AstroTurf no koraa mo sɛ etu galamsey wɔ hɔ. Na ɛnyɛ AstroTurf na yɛyɛ, yɛ galamsey na yɛyɛ dɛ yɛyɛ. Ɛnna maa so nkwaafo boys no ne other people bi na mo baabi no ba pitch no sɛ wɔn bɛhwɛ sɛ ɛyɛ galamsey na yɛyɛ dɛ yɛtu a, but meanwhile ɛnyɛ galamsey na yɛyɛ dɛ yɛtu no nkora na yɛntu galamsey wɔ ha, yɛsi yɛyɛ But pitch. No, wotie video no a meme tie bi ɛne audio no, video no a wohwɛɛ no deɛ a na ɔma asɛm no sɛ yɛse yɛayɛ Nkoransa AstroTurf. AstroTurf. Yɛayɛ AstroTurf ama ɔmo na ɔmo ahu signpost anaa signboard bi si ɛhɔ sɛ wohu sɛ wobɛyɛ biribi a sɛdeɛ adeɛ no woyɛ a ɛbɛba abɛyɛ no wo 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 woyɛ drawing te sɛ New Market, te sɛ Honourable Emmanuel Kwadwo Agyekum na ɛyi a ɔbɛsi ɔsii yɛ yi, wo wokyerɛ sɛ sei na meyɛ a ɛba abɛyɛ. Nti no ɔmo de drawings no ɛba abɔnten bɛsii children yɛfrɛ no sɛ town park, ɛyɛ Roman Park hɔ, but na ɔmo kyerɛ sɛ yɛse yɛayɛ awie, nti ɔmo pɛ sɛ ɔmo bɛhwɛ sɛ nokorɛ sɛ yɛayɛ AstroTurf ɛwɔ Nkoransa anaa. Ɛno nti na ɛmaa ɛde ɔmo baeɛ. Na in fact ɔmo baeɛ no, according to contractor no, ɔmo sɛ ɔmo bɛwura mu no ɔmo sɛesɛe nneɛma bi ne adeade, nti ɔde ɔmo kɔ court, ɔde ɔmo kɔ police station ne adeade a, nti menim sɛ ɛno nso ka ho. Ah, adwuma. Ɛna asɛm no ebi a sɛ wɔ court o, sɛ yɛ den o, Adwuma, ɔn nti sɛ- na ɛdelay a mentumi nkyerɛ. Adwuma yɛ yɛ yi, yɛde sika na ɛyɛ dɛn. Yeah, ɛde yɛ. Nti adeɛ bi a wobɛsɛe no ho biara no, ɛwɔ sɛ replace saa ade no. Nti sɛ obi ɛyɛ AstroTurf ɛde ama Nkoransaman na sɛ sɛbisɛbi o, wakɔ pitch no sɛ wokɔhwɛ pitch no na sɛ even kura wokɔ na pitch no yɛde ba na agye mu nyinaa, there is no way sɛ wo wotumi te pe wotumi te ba na Because 90.7 yɛwɔ way FM. to the pitch, yɛwɔ kwan da hɔ a wobɛtumi awura wode mu. awurawura pitch no. Nti sɛ wakɔ na sɛ bi yɛde padlock atum a, ɛni kwan sɛ woka sɛ mekɔ te ba na na ahwɛ ne bɛyɛ dɛn bɛyɛ no wɔ hɔ, because adwuma no sɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ na wohu no a, yɛwie adwuma no nyina bɛbie pitch no ayɛ dɛn Ama ama obi wahu. Ɛdu mmerɛ bi sɛ yɛyi banner no firi hɔ na Nkoransaman hunu sɛ baabi a yɛyɛ adwuma no de yɛyi banner no nyinaa yɛ dɛn Ɛfiri hɔ. ɛfiri hɔ, ɛna yɛde nnadeɛ no ayɛ dɛn Ɛde gye agye ho. ho. Nti sɛ wofiri baabi ba na sɛ yɛsɛ yɛyɛ pitch na sɛ sɛbisɛbi yɛ woba na sɛ wobɛka sɛ contractor no abɔ ka ayɛ sei na sɛ wo no wobɛsɛe no ma a, contractor no pa a obɛtumi agyina so aka sɛ madeɛ sei na ayɛ dɛn asɛe. Asɛe. Adeɛ sei na asɛe, adeɛ sei na asɛe, nti mehia replacement sɛ maayɛ dɛn maatoa adwuma no so, because ade no ni hɔ a wɔntumi yɛ dɛn wɔntumi nyɛ adwuma no. Ɔho nti sometimes timamufoɔ no bi so adwuma yɛka ho bi ɛna ma yɛyɛ adeɛ bi a instead of sɛ yɛbɛhwɛ ama ade no ayɛ dɛ akɔ so no, then yɛnim ara ne sɛ yɛbɛakɔ destroy ade no. Meanwhile nso ade no ɛyɛ no wohia sɛ ade no yɛ dɛ ɛba Nkoransa so deɛ nti na ɛyɛ sɛ wokɔ na contractor no wokɔ yɛde padlock atum anaasɛ wokɔ na contractor no ayɛ biribi a ɛyɛ sɛ wokɔ yɛ dɛ wokɔ sɛ biribi ɔpa a ɔbɛka sɛ ade no a wɔasɛe no no sɛ ade no amma a ɔnto adwuma no so ɛna ɔkata so adi mu. Nti sɛnea woka sɛ bɛkɔ yɛ a bɛkɔ sɛ sɛ nɔma wɔ park no so wobɛtumi aka even kɔ biribi na wobɛtumi aka sɛ saa ade no nti Ah, bibi ɛsɛ ba. In fact sɛ adeɛ no koraa sɛ no koraa no sɛbi o sɛ nnuru ebi a 50,000 koraa. Yes. Obetumi aka sɛ edu, obetumi koraa inflate figures. Because of sɛ 50,000 nti ɔntumi ɛyɛ adwuma na 50,000 ayɛ dɛ ba repay saa de no. Wɔn nti something eti ma mu fo nankasa yesuban bi a ɛwɔ mu no wɔn kora n'ase no ɛnyɛ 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 sen sɛ obi yɛ project a wodeɛ wonim ho hwee a wɔde ma contractor, ɛyɛ contractor no ɛne nipa no ntam asɛm. Wɔsɛ ma ma wɔde a contract de ama contractor yɛ ma me, mewie a meyɛ ma Nkwansama, mewie a mewɔ mvira kyerɛ Nkwansama sɛ mayɛ dɛn mawie. Nti wodeɛ ane sɛ da no aduru no yɛsɛ oh Nkwansama mongye twi mmra eh, Nkrana town park park na na yɛ mfuturo no yɛsɛ yɛ aso tefia me adom yɛayɛ dɛn yɛawie. Wonni right biara sɛ Yɛn wokɔ na nyinaa wokɔ dɛ yɛ wokɔ saa tie de so yɛ dɛn mpa. ɛwɔ pitch no so. Okay. Nti eh, sɛ wo wowɔ Facebook a, Sompa 90.7 Facebook, wokɔ hɔ a, yɛdi nkan de berɛ a wɔde aboɔ no bɛgu so a na roller no level so no de bɛtoo hɔ. Seesei deɛ yɛde astroturf no ankasa aba. Nti Facebook no yɛ Sompa 90.7 ɛna YouTube no yɛ Sompa TV. Wokɔ a wobɛhu yɛ show astroturf no wɔ so. Unity, nti wei a yɛhwɛ fɛfɛɛfɛ yi, wokɔbɔ so bɔ a, wobɛtumi apira wɔ ho. Adwuma bɛtumi apira. Wobɛtumi apira. Yes. Aha, okay, yeah. Toast, thank you so much. Sisei no, wosan kɔ bie mu a, na wosan kɔhwɛ a, ɛɛ, yɛde park no, astroturf no, sɛdeɛ yɛwie a ɛba abɛyɛ no, yɛde ato hɔ pɛpɛɛpɛ. Stands ɛwɔ ho, ɛɛ, ɔmo atwa lines ɛwɔ ho, ɛɛ, kyɛ sɛ biribiara da ho kamaka. Sei na nka yɛwie park no a, ɛbɛba abɛyɛ. Toast de ato so kamakama. Aha, stands. Baako baako, dan yɛ ɛwɔ hɔ yi, dan na esi hɔ yi. The same thing na ɔmo si. Na ɔmo si sɛ toast wahu na na ɔmo si the same thing na white yɛ si wei na ɔmo si bi the same thing nti ne nkyen mu no. Na ɔmo si no wɛn. Park no so waa. Hɔ na bɛ. Sɛ dressing room ni. Wɔn sɛ wɔn sɛ ebi a wɔfa afo soro no. Okay. Wɔn sɛ dan bi si wei. Wɔn sɛ light bɔ soro no. Fɛfɛfɛfɛ. Light one two three four light na bɔ soro no. Light na bɔ soro saa dan na ɔmo si bi the same thing ɛwɔ side hɔ nti ne side and side no ɛna stands wei na yɛ dɛ. Ɛwɔ no. Nka ɛwɔ no. Nti wokɔ wokɔ pitch ne sɛ wɔn sɛ dan no. Wo de wo duru wo wo yɛ sɛ wura mu pɛ wɔn sɛ wɔn lay foundation no kama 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 ɛwɔ side sei. Anti nka wɔn na yɛbɛyɛ side and side ayi no ɛɛ ɛɛ yɛ fɛ stance no ɛdɛ ma nkwantaman. Nti nka sɛ yɛ wia so fɛ sɛ ɛmɛ yɛ si asɛ nka aso tɛ sɛ na te a wo si pitch no so a wɔn ti sɛ biribi kura bɛyɛ dɛn ɛbɛwɔ ebi ɛbɛ ɛbɛ ɛbɛwɔ wɔn nan mu but sɛdeɛ yɛ deɛ esi te esi yɛ no wo si pitch no so a wotim sɛ aboɔ no yɛ dɛn ɛwɔ wɔ wɔn nan mu na deɛ. Nti ɛɛ unity wei yɛ Techiman. Agyeman sɛ kɔsa ɛstartee biribi ɔwiei sɛ ɔwiei aha wawie nti wohwɛ light ne biribi a wei wɔbɛtumi abɔbɔ anwummerɛ o ah, oh. nti nkoransa deɛ ɛwie a ɛbɛtumi abɔbɔ anwummerɛ mm, mm. na lines wɔ akyire sɛ ɔyɛ bɛtumi atu mmirika ah, ne nyinaa na ɛwɔ ɛwɔ eh, mm. project na kɔntɔta na yɛ dɛn ɛyɛ no mu wow nti nka de kyɛn tɛkyima deɛ nini tɛkyima deɛ nini Agyeman sɛ kɔsa ah, nti sɛ na nka yɛwie ɛbɛyɛ yɛwie deɛ na sɛ yɛ nti Wɔn sɛ nka wɔn ayɛ sei na awie no. Akyire no yɛfrɛ no tantan line anaa yɛka no sɛ. Wɔn sɛ adeɛ mɛnsa kɔsa deɛ wɔto wɔ ankasa wɔ ankasa yɛ ah, ɛwɔ ho ɛfa ho sɛ wɔ ne da ho ba yɛ deɛ no yɛde nadeɛ na yɛ dɛn ɛgye ho okay because sɛ yɛyɛ deɛ no bɔɔl no ebi a yɛbɔ bɔɔl no high. Yɛn nyinaa yɛ tie so mpa. Inside ɛne kwan sɛ ɛkɔ outside ɔho mm. nti adeɛ mɛnsa kɔsa deɛ nti sɛ na nka pitch no bɛyɛ dɛn ɛbɛyɛ. Wow ɛfɛ papapapapapapa. Nti sɛ wei da Nkoransa kuroduam hɔ a, sɛbi mprɛ aduasa, wɔn a wɔtɔn nkateɛ, wɔn a wɔtɔn aburow koraa bɛnya sika o. Revenue bebree bɛba. Yes, because masa nka pitch wo yɛ wie sɛ agye mɛnsa kɔ sɛ. Te sɛ wei a fɛfɛfɛfɛ. Na ebi a mefa sɛ eh, kɔtɔkɔ koraa pɛ baabi abɔ ne match. Mm. Anaasɛ teams nketewa bi pɛ baabi abɔ ne match a. Mm. Oh, ɛnneɛma yɛfa nkɔ Nkoransa so tɛf no so ɛ. The moment na bɛde bɛde ba Nkoransa so tɛf no, wɔn a wɔtɔn pure water. wɔn bɛnya sika wɔn a wɔtɔn aduane ade bi a wɔtɔn biara no biribi abɛyɛ dɛn ɛbɛkɔ because then time nipa dɔm ayɛ dɛn ɛba kuro no mu ɛna nipa no ba ayɛ dɛn a ne pure water ne bɔ atiki bi ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛtɔ deɛ ayɛ dɛn anom ohun kosua bi wɔ pitch no so a ne kɔn ba dɔ ɔbɛtɔ deɛ ayɛ dɛn adi na ma revenue na yɛ dɛn ɛkɔ tɛm bi na nkwa na yɛ dɛn yɛ tu mpɔn ɔho nti such of beautiful things yi a na sɛ me dɛ adwuma me program me wɔ nyinaa sɛ 90.7 FM. Madam ahyɛ ase na sɛ wantumi anwie a, yɛwɔ other institute institute bi a wɔn nkwadaa no asi ɛsɛ wɔn nso yɛ dɛn ɛtumi de because nkwadaa no asikafoɔ bebree na ɛyɛ dɛn ɛwɔ No, kurom ase. ayi ayi unity yɛ nka na yɛ nya ɛɛ ɛɛ contractor na Yes. ɛna ɛbɛyɛ the ɛna best yɛbɛhunu sɛ because sɛ ɛɛ for now ɔntumi nwie ma yɛn. Ansa na institution bi bɛtumi aba mu anaa adwuma bi bɛtumi aba mu because eh, sɛ ne yɛnya no a nyame yɛ adom a next week yɛbɛtoa so because ɛsɛ ɔma nkyerɛmu sɛ sika no na asa because yɛnim sɛ Ghana Gas ɛna ɛ found saa project yi sika no na asa yɛato aba awie madam alus nti eh, ɔno so koraa ne bu ofu nti ɔntoa so anaa deɛn na ɛkɔ so nkɔfoɔ no mfrɛ sunkwaa no ɛna ɛsɛ sɛ ɔgye sika bi de toa so mhm. anaa saa nkɔfoɔ no mfrɛ sunkwaa no wɔbɛsɛsɛ nneɛma no wɔn na ahyɛ no abufuo nti na wɔmpɛ sɛ ɔbɛtoa so deɛn pɔte paa ɛna aka deɛn na asi a nti ne Nkoransa Astroturf no yɛmpɛ sɛ ɛbɛyɛ nti eh, mafrɛ contractor na ɔmfa wo so wofrɛ Prampran nso Prampran se the best person a wobɛtumi ayi nsɛm ano no ɛbɛyɛ contractor no mm. nti um, megu so ɛrepushi n'ahoma saa anwummerɛ nyinaa mm. but ɔmfa me kɔ ba ɛyɛ fɛ ɛyɛ fɛ sɛ nka yɛwie eh, mo a mowɔ YouTube ah, mo a mowɔ Facebook adeɛ wei Nka ewiei a. Yɛwie pitch wei pɛ ne da kwan ho asi. Wow anadwo nyinaa yɛbɛtumi abɔbɔ. Ah adwuma. Hwɛ Techiman deɛ wɔn asɔ light kama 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 kama. Wɔn sɛ wohwɛ Techiman deɛ kura wotum sɛ anwummerɛ na boys na wɔ park. Ah wei yɛ anwummerɛ yeah yeah. Nti wotum sɛ ɛyɛ beautiful paa ɛyi facility na wɔn ayɛ no wɔ hɔ no. Kama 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 kama. Menim nea enti a Nkoransa deɛ yi ɛde agyegye. Ɛna mo sports foɔ no so deɛ na mo ka. Adwuma ɔsɛ. Nti na na meka sɛ yɛnya bless a. Bless a yɛnhwɛ sɛ yɛbɛtumi anya bless a yɛnhwɛ bless atom bless anaasɛ padmo mu daddy brown mu gabi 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 stone mu a ɔho ha yɛnyɛ mu a wɔn na ɛdi sports no akyi ɛne famous mu sports foɔ no kofi wayo mu yɛnyɛ wɔn a nka yɛn ani bɛgye paa nka yɛn ani bɛgye because adwuma no. Ɛha adwene. Nea ɛteɛ ne sɛ. Mekae paa te sɛ deɛ woka no contractor no ah. ɔka kyerɛ sɛ ɔde 3 months bɛwie. 3 months bɛyɛ adwuma no awie saa na ɔka kyerɛ yɛn ɔka na mewɔ hɔ. Nti deɛ na aba. Ɔho nti adwuma medeɛ medeɛ ne sɛ nokorɛ pa na ɛmu sɛ adwuma adwuma no deɛ yɛahyɛ aseɛ yɛfa nkɔ awieɛ pa na me meyɛ sure paa sɛ Madam Harriet ɛyɛ sɛ park wei no wɔde na nasi fam na park yɛ complete. Mm. Wokotwa carpet no bi. Mm. Na nti sɛbi sɛbi wokotwa carpet no ɛbɛsɔ mu sɛ kuan a. Eh. Wobɛka w'asɛm sɛn? Yɛ asɛm na wobɛka. Nti ɛde ntina nkwanafo binom aborɔ ne bɛyɛ wobɛmu saa sɛbi sɛbi o. Adan. Yɛyɛ adeɛ yɛnwie ade no. Wotim fa apa so na wokɔgyina park no so anwummerɛ nipa da no na wakɔ na wakotwa. Wokotwa de akɔn. Nti carpet no wopɛ bi yɛntɔn. Wokɔ ɛsɛ yɛ a yɛtɔn bi wɔ hɔ. Deɛ ntina wofa sika nkotɔ bi na obi deɛ wabɔ ka wɔyɛ ama nkorasaman no. Wo se mɛkɔ akotwa na mede akɔsɛ me kɔla no. Nti wokotwa yi na sɛbi sɛbi o yɛkye wo a Yɛsɔ mu sɛ kua. Wahunu. Na woyɛ dɛn? Nti me da biara meka sɛ yɛn suban bi a yɛde wɔ nkoransa sɛ sɛ yɛngyae a ɛbɛkɔ ara sɛ abɛdi yɛn ankasa yɛn ho aborɔ. Nti adwuma Okay. nɔkorɛ paa na ɛwɔ mu ne sɛ Bless aba line Okay, so okay, ma yɛne no okay. nkɔdi nkɔmmɔ. Bless Atom, eh, anwummerɛ yi yɛ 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 mo adwo de ba eh, yɛ man yi nkɔ so wɔ Sompa 90.7. Mɛgye wo so me nua. Na w'apɔm te sɛn? Ɔbaa de adaroma. Ɛyɛ ho yɛ paa. Okay. Eh, adwuma wura ni. Oh, okay. Hmm. Eh, mepɛ adwuma. Me wo ma kyɛ. Ah, me wo, me hyɛ wo. Nneɛma na asesa na nso bɛyɛ ndɛ. Okay. Ayi, anwummerɛ deɛ Yɛfrɛ wo a, ɛnyɛ bɔne. Ɛɛm, AstroTurf ɛwɔ Nkoransa kurodua mu hɔ a, Madam Harriet Kyeremantewɔnpɔn ɛɛ ɛde aba Nkoransa. Yɛn Na nyinaa ɛnnɛ yi, yɛretie Sompa. ɛɛ yɛn nsɛntwerɛfoɔ dodoɔ no ara akɔ hɔ akɔtwitwa pictures, videos ahoroɔ ɛde aba. But the the issue here ɛne sɛ, contractor no baeɛ no, me ne wo mmienu, me mekɔ hɔ kɔhwɛɛ bi. Ɔkaa sɛ ɔde 3 months bɛwie, but ɛkame ayɛ sɛ yɛbɛto aba no na adwuma no gyina so gidigidigidi. Yɛwie adwuma no, eh, yɛ yɛ starte adwuma no, yɛbɛto aba gidigidi, but yɛto aba wieɛ no, yɛnhu contractor. In fact, yɛatry ara sɛ yɛbɛnya contractor, yɛntumi nsa nka no, but woyɛ obi a eh, sɛbi wobɛn contractor no kakra. Two, woyɛ nsɛntwerɛni a woyɛ sports presenter, eh, wotaa di akyire, mehu wo post, wo videos bebree a wokɔ park no so akɔhwɛ sɛdeɛ park no bɔberɛ ɛsi teɛ. Eh, Bless, sisi a me ne wo kasa yi, AstroTurf Nkoransa, sɛ mebisa wo a wobɛka sɛ stage bɛn ɛna aduro na yɛbɛtumi atoa so awie 90.7 FM. berɛ a yɛato aba awie? Well, Mr. Juma, meda wo ase. Na yɛnkyia nananom ase akonnwa ɛwɔ Nkoranza. Na meda wo ase wɔ akonnwa a wode ama me as sports person and the football pundit. Wobisa a, me for me, as we speak, me a little bit worried kakra because na yɛne ɔmo di nsawosoɔ about the project no. They say wofrɛ fact no, ɛnhyɛ da nyɛ pleasing saa. Me deɛ, for the past 2 months nie, day in and out biara, me a mete bɛn park no, nti adeɛ kye adeɛ sɛ bia mehu the state of the pitch. Ɛna abba na adwuma no ɛkɔ so no so no, day in and out biara na yɛkɔ hɔ kɔboa. Yɛhwɛ mehwɛ sɛ me ne wahyia hɔ bebree a, time a na contractor no gyina site hɔ gidigidi paa na ɔyɛ adwuma no. Before yɛbɛto aba, contractor no ma no nya yɛte aseɛ sɛ sikasɛm ne biribiara a ɛwɔ sɛ ɔmo yɛ biara, san sɛ na wei no na ehia sɛ ɔmo wie ne ntɛm before election no, nti no na ɔmo provide no biribiara a ɔbɛ make sure sɛ in the stipulated contract na yɛ 6 months, but ɔyɛ sɛ ɔbɛ use 4 months ɛde awie project no ama yɛ. Sɛ mene omienu bɛkae a, that was 12 August ɛna ɔka se sɛ ɔna ɔstart adwuma no paa gidigidi. Ɔyɛ sɛ ɔde 4 months ɛbɛwie, nti December, yɛnwura December no na wawie project no ama Nkoranzaman before election. Eti na yɛn nyinaa yɛ gyidie ne sɛ obetumi ayɛ awie, na gyidie ne kɔɔ soro wabere a 3rd December yɛn nyinaa yɛkɔɔ park so hɔ. Ebire na green fɛ so na last rally a New Patriotic Party ɛyɛɛyɛ, yɛn nyinaa yɛkɔyɛɛ wɔ hɔ. Ɛno akyi, Methodist foɔ sukuu nkɔlaa ɛne Jusec foɔ bɛbɔɔ friendly match wɔ hɔ a na ɛkyɛ sɛ park no yɛwie. Contractor no ma yɛn ti aseɛ sɛ deɛ na aka ɛyɛ flood light ɛne poles ɛne market wɔn sɛ wɔyɛ artificial turf, nti lines a wɔtwa ne nyinaa no yɛ a na yɛ artificial, nti ɛno na ɛwɔ group so a ɛɛba, nti bɛyɛ 2 weeks time saa no wɔn bɛba bebree. But asa 3rd December no deɛ ɛwɔ sɛ ɔyɛ bia wayɛ awie a na wayɛ biribi awie. Nti after elections a yɛhu no, na ɛno deɛ na akyi na mede contractor ɛne n'adwumayɛfoɔ no di nsawosoɔ ahodoɔ naa. Nti akyire yi, adeɛ akyi afra o, ma ne nneɛma kora firi po so aba bɛdura Nkran, bi so yɛ nneɛma bi mɛba Nkran dza ɛkyina, ɔkyena yɛ abɔ site, ɛna ɛdidi mu a bɛyɛ 2 months na ɛnwie. Nti 4 months na contractor hyɛ ɛbɔ sɛ ɔde bɛyɛ no, wantumi 90.7 anwie pitch no ama yɛ. Ɛna secondly, 6 months aban de maa no, from 12 February to ɛnɛ yɛ 28 February. What it means is aban nso so stipulated time a ɔde maa no 6 months nso aso ntwam a yet still project no contractor no ntumi ɛnyɛ nwie, of which a meyɛ worried. Na n sɛ sɛdeɛ wosi kan, day in and out bi a meka post no ne current standing, na ade baako na yɛ me concern paa ne sɛ ɛyi nyinaa bɛkae a, Honorable Charles Mami Yadom, October 2020 ɛna ɔstart similar project ɛwɔ Akokɔnkwan no so, sɛ ɔbɛkae a. Yeah, mekae paa. Of which ɔmo so aba a wanya the same government no nya opportunity wɔ ne yɛ deɛ, but NPP no lose elections no, ìwọ̀n sɛ project dɛ ne wokɔ hɔ nom a ɛyɛ awerɛhosɛm. Adwuma mi wɔ videos no, another production bi a mede bɛba. FM. Ɛha adwen na mmerɛ deɛ so anaasɛ deɛ ɛda Roman Park no nti na ama me concern wɔ so high sɛ yɛntumi anya nwie na sɛ aban sesa ahwɛ a na akɔyɛ de sumba thing. Even in the same government no koraa no, same project wantumi anya nwie. Eti meyɛɛ post, ɛna afei me start sɛ menya yɛ kɔ so aso me politician yi woyɛ biribi a ɛyɛ ana messages ahodoɔ ba. Afei mekɔ sɛ ɛde contractor sɛ Nkoranzafoɔ akɔsɛe nneɛma ɔyɛɛ park no to hɔ no, ɔbaeɛ ne fence ne foundation, office foundation a na wayɛ no, ɛne reserve stands foundation a na otuiɛ no, Nkoranzafoɔ bi mu akɔ akɔsɛe no. Na saa nneɛma no ɛbɛ ɛ ɛ ɛwɔ 250,000 Ghana cedis, of which ɛwɔ sɛ otumi replace saa nneɛma no ansa na ɔresume to site. Nti meteɛ no quickly, meteɛ na anasesa arɔs kɔɔyɛ sɛ mekɔhwɛ office foundation. Kɔɔyɛ na ɛda so da hɔ sɛnea wɔyɛyɛ na ɛda so da hɔ, obi amfa ne nsa nkan. Reserve stands the same thing, pitch carpet da so da so, ɛna ɔfa park no so nyinaa ɛho hyia a Fence a ɔyɛeɛ no obiara mfaa ne nsa nkae so I was like oh then ɛwɔ sɛ meyɛ another production ba abɔnten ma amanfoɔ hu sɛ the current state ne contractor no se from a reliable source from the former parliamentary candidate of NPP ɛna ɛmaa me that info sɛ contractor no se yɛasɛe nɔma a ɛwɔ 250,000 Ghana cedis of which ɛwɔ sɛ wotu replace ansa na work resumes ɛwɔ hɔ no. Nti Mister Adwuma wo bisa yɛ a me me deɛ meyɛ worried about the current situation ne nkɔmɔ a ɛbeba ɛba. Aha, nti seesei no, ɛɛ, wo kasa yi mu no, wokyerɛ sɛ nneɛma a na wɔn asɛe no hɔ no 250 which is 2.5 billion meboa. Yes please. Oh okay. Ɛno no ne neɛ nkɔfoɔ nyɛ ne no saa nkɔfoɔ no a sɛbi o wɔn firi asunkwaa sɛ wɔn bɛhwɛ sɛ yɛsi asi astroturf nyɛ no na wokɛn. Dabi dabi ɛnyɛ ɛno ho asɛm sɛ ɛno deɛ na ɛyɛ site hoarding. Na nea ɛhe na woka sɛ ɔse asɛe a ɛ ɛ ɛ ɛbɛkɔ so? Atumkaafoɔ deɛ no deɛ wohu sɛ deɛ na deɛ ɔmo deɛ na ɛyɛ allegedly sɛ atumkaafoɔ bi mo ɛyɛ alleged sɛ atumkaafoɔ bi mo ɛbɛtwaeɛ was ɛɛ site hoarding a na ɔmo de agye site no ho no mmerɛ bi a atwam koraa. Ɛno no yɛ deɛ na yɛde agye site no hɔ ansa na wɔreyɛ park no. Ɛno no nyɛ park no ankasa ankasa na wɔsɛ biribi wɔ so but deɛ na yɛde agye park no ho no mmerɛ bi a atwam. But wohu sɛ akyire no koraa contractor no ankasa yii saa ade no a na asɛe no sɛ wawie park no ansa na yɛrekɔyɛ rally. Yɛrekɔyɛ rally na wɔatutu saa nnoɔma no nyinaa koraa afiri hɔ. Nti ɛno no deɛ na ne purpose ne sɛ na wɔde regye ho ayɛ adwuma no awie. Nti ɛno no n'adwuma a na ɛwɔ sɛ ɛyɛ no ayɛ awie dada. Okay. But sesie yɛ deɛ wɔse foundation wokɔ park hɔ a wohu sɛ wɔn yɛ office ketewa bi wɔ gate n'ano hɔ ɛba Abepɔ junction hɔ no. Yeah. Saa foundation na ɔsɛ wɔn asɛe no. Ɛna ɔse fence na ɔyɛɛ no nso wɔn asɛe no. Ɛna ɔse grass no nso wɔn atwa fa baabi afiri park no so kɔ. Nti Ɛno no na ɔse ne boɔ no yɛ 2.5 billion no. Ahaa okay okay nti ɛno no yɛ different from asunkwafoɔ deɛ no. Ɛno no deɛ asunkwafoɔ deɛ deɛ saa saa deɛ na wɔn sɛ no koraa no ɛno no sɛ n'adwuma a ɛwɔ sɛ ɛyɛ na ayɛ awie because ɛno deɛ na yɛ de agye Ba ba ɛno nso so asunkwafoɔ deɛ no so mete sɛ na ɛɛ ɛno nso so ɛka bi baeɛ anaa. Ɛɛ wohu sɛ ɛno no deɛ ɛna mekyerɛ sɛ. To the best of my knowledge, adeɛ a Sonkafoɔ anaasɛ mmerɛ bi a ɛsɛ Sonkafoɔ mu bi mu sɛdeɛ yɛte ka no. Allegedly. Allegedly. Ɛno no na ɛyɛ site hoarding. Okay. Anaasɛ deɛ na ɛde agye park no ho ana contractor no wɔ inside de yɛ adwuma no. But saa site hoarding no koraa no akyire no contractor no ankasa koraa koraa tu afiri hɔ. Deɛ wɔn de wɔn nsa kaeɛ no watu afiri hɔ ɛno no n'adwuma a ɛwɔ sɛ ɛyɛ no ayɛ awie. Ayɛ awie. Okay. Nti wei ne nti wei ne deɛ yɛ office no ne amanfoɔ ma bɛtwa Eh, turf no bi kɔ ne ade ade no. Ɛna fence no, ɛna reverse stand. Of which eh, as we speak, me me deɛ to the best of my knowledge, um, ɛnora me kɔ kɔyɛ video, ɛnɛ me kɔ hɔ, eh, um, saa office no, eh, foundation obi ansɛe no, ɛna eh, fence no so obi ansɛe no. Reverse stance no a ɔyɛɛ foundation to hɔ no obiara nsakyeɛ, obiara nsɛe no. Nti mennim baabi a contractor nyaa ne info firiiɛ. Ɛna mennim baabi a kwan a ɔfaa so a ɔ estimate that 250,000 Ghana cedis ɛmaa Honourable Harry Kyerematen of which is not true. Okay. Nti me ba Bless, eh, wo ne contractor no kasa eh, akyɛ? In fact, me ne me ne contractor no kasa eh, paa de akyɛ kakra. Ɛdi bɛyɛ sɛn? Eh, mɛkɔ bɛyɛ one month nie. Because na ayɛ sɛ ɛnɛ mɛba, oh kyena meba site, ade kye a mɛba site no. Nti the last time a wo ne no kasaeɛ no, the last time wo ne no kasaeɛ, yɛde asɛm na mo kaeɛ ɛfa AstroTurf no ho, deɛ na wobisaa no? The last time a yɛne contractor kasaeɛ was on Akyang FM, that was 10 February 2024, eh, 2025 yi. Okay. 10 February 2025 yi. Okay. Na ɛyɛ Friday. Ɛna ɔkaa sɛ ɔbɛ resume work that which was Saturday 11 ɔba Nkoranza because wakɔ akɔgye ne nneɛma a aka a ɔde ba bɛtoa project no so a waba abɛduru Kumasi a adeɛ kye a ɔba abɛtoa project no so of which since then ɔmmaa Nkoranza koraa mpo biom ma Ɛno yɛ obiara 11 wose ɛmɛkyerɛ. 11 February? 10 February ɛnɛ 10 10 January na 10 January na ɛne no kasaeɛ. 10 January. 2025. Ɛfiri hɔ, wɔnte ne nka bio. Ɔkaa sɛ ɔreba. Yes, ɔkaa sɛ adeɛ kye a ɔreba site. Ɛyɛ live program. Live program, yes please. Me a me bɔɔ Sadmon Robert Mensah ne host no. Okay, nti seesei. Ɛna. Na wo ka sɛ ɛyi ɛyi time no a yɛde maa no which is 6 months no atwam. Nti wonim sɛ adwuma no yɛnim sɛ Ghana Gas ɛna ɛde maa no, ɛyɛ aban. ɛna ɛde maa no a Madam Harriet ɛna ɛlɔbeyɛ nti 6 months no atwam no, of which sɛ ne contract no aba awieɛ, nti ɔntumi ntoa so bie mu anaa? Sɛ de contract ma wa site no, contractor na ɛyɛ in charge. Owie n'adwuma no, hand over to the Municipal Assembly sɛnɛ aban hyehyɛ no so deɛ no, ɔbɛma the awarding authority ahu sɛ adwuma no wɔyɛ awie. So as we speak, ɛyɛ contractor ne the awarding agency no ɛne Nkoranza Municipal Assembly na ɔmo yɛ supervisors of the project. Sɛnea day bi duru yɛ a, MCE ɛne engineer mo ne Roma asɔre mpanyinfoɔ nananom ɛbaayɛ no ɛba bɛka de, because saa mpanyinfoɔ yi a na ɛwɔ sɛ ɔwie adwuma no a, ɔmo ɔde bɛhyɛ ɔmo nsa na afei ɛmo de nso nfa sɛ ɔnyɛ wie project ne deɛ still naa no, ɛhɔ security ne biribiara ɛhyɛ ɛyɛ contractor ne nsa a ɛwɔ sɛ otumi ɛyɛ project ne ba Nkoranza no. Okay, nti sisi a meka sɛ adwuma aka ɛdɔɔso anaa? Na Unity wɔ ha, ɔse day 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 in, day out, ɔne wo koraa kɔ park no so ne adeadeɛ. Wɔrezi adeɛ baako bi sɛ turf no koraa no, sɛ ɛsɛ so no, ɛno nkyerɛ sɛ yɛwie ɛsɛ yɛtim bɔ bɔɔl, because aboɔ nti wobɔ bɔɔl so koraa ɛnyɛ yi. Ɛsɛ nka ɔmode aboɔ no gu so no, ɔmo ɛ level so na nka wɔde sawdust gu so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɔ bɔɔl so a ɛɛ ɛ ɛmiamia wɔn anaasɛ wonya problem but yɛde asɛ so nti no, which means sɛ ɛnyɛ proper sɛ ebɛtumi asi akan saa na woso wohu anaa? Ɛɛ, nɔkorɛ paa. Astro sɛ sɛdeɛ ɛfie ni sɛ ɔmo fill awia ne wie na sɛ ɔmo de gravels ne gu so na ɔmo level wie a, the next thing a ɔmo yɛ ne sɛ ɔmo de quarry dust, ɛnyɛ sawdust, quarry dust. Quarry dust, nsuo tɔ a ebitumi sɛdeɛ bɛyɛ nsuo tɔ a ebitumi adrain akɔ aseɛ. Etu ɔmo si quarry dust ɛbɛɛ 5 mm na ayɛ smooth. More of the details may wɔ about the revision contract and the first was, but na ɔpɛ sɛ Nkoranza fo hu sɛ ne nneɛma nyinaa ba na project na ɔbɛyɛ ama Nkoranzaman. But as we speak na nnuru sɛ contractor no ɔde ɛyɛ carpet ne bɛsɛ so ɛna ɔde sɛ ɛyɛ ɔhɔ na nka enya quarry dust sɛdeɛ ɔde gravels ne level park ne nyinaa no, na ɛwɔ sɛ ɔde quarry dust so so level ne nyinaa na ɛyɛ smooth before ɔde carpet no asɛ so ansa watumi agyina so abɔ bɔɔl ama na yɛ yie. Because as we speak, sɛ carpet no da so, wonam so a, ɛyɛ gravel so, nti wonam so a, ɛgyigye koraa mpo ɛma wo sɛ ɛwɔ ayɛ dendenden. Ɛka injuries a amanfoɔ bɛ so ɛno no, quarry dust ne boa sɛ bɛyɛ a amanfoɔ sustain injuries ɛne saa nomanoma no. Nti no ɛna afei floor light ɛna poles ɛna marking ɛna sɛ sɛ park deɛ ɛyɛ a yɛtwa lines ne ade ade ne 18 ɛna reserve stand, baabi a players no bɛtena ne saa no. Ɛno no de adeɛ a na aka sɛ contractor no bɛyɛ, but na stands no ne floor light ɛne markings na ɔsɛ nam po so a ɛba 10 December no. Ɔka sɛ ne nam po so a ɛba 10 January yɛka sɛ na ɔsɛ aba bɛdu Nkran a ɔgu so yɛ ho adwuma a ɔde ba. Nyame adom a, ne 11th of January a nkɔfɛ ba bɛsoa adwuma no so a ɔfisi a yɛatwɛn a ɔnyɛ mbaeɛ. Ɛno na ama yɛ nyinaa yɛyɛ wɔ yeah. Okay, nso Bless, sisi a meka sɛ yi, yɛbɛka sɛ contractor no sɛ ne time koraa bɛso 6 months na ɔkɔ a, na ebia wɔntumi anto adwuma no so bie mu a, adwuma no ɛnɛ sɛ aka hɔ sɛ anaa? Mr. Adwuma, ɛsɛ nkɔmmɔ no ayɛ bebree. One, wosɛ contractor no ka sɛ wagye ne sika nyinaa, but ɛnɛ nkɔmmɔ a ɛba ne sɛ contractor no koraa aban antumi ama ne sika bi, aban no atwam no antumi ama ne sika bi a. Ɛna two, ɛne sɛ ne sɛ ɔse nneɛma ase a ohia sika a ɔde bɛ replace saa nneɛma no a asɛ na ansa a watumi atoa project no so. 90.7 Nti FM. Ɛyɛ nsɛm bebree. Eti saa mmere ɛnɛ mekɔ minister sɛ nanka mekɔhwɛ coordinating director, mekɔ ɛma anya akonya ne na nhyia. Aha, me kora hɔ no na ka yɛ question a mɛbɛ mu abɛbisa wo sɛ ɛfiri berɛ a contractor hyɛ adwuma sɛ yɛhuu sɛ engineer yɛwura kɔsa ne ne nkurɔfoɔ ɛbaa park no so bɛsi nnɛ, asɛmmere no koraa no, adwuma yi ɔmo ani di akyire deɛ? Because sɛ ɛsɛ contractor no ɛntumi anto adwuma nso ne time no koraa so a, adwuma no abɛyɛ Municipal Assembly dea. NDC, NPP na na ɛwɔ so, NDC aba. Sɛ IGF ɛna ɛbɛtoa so anaa contract no yɛbɛsan de ama nipa foforɔ, because Ghana Gas no deɛ wɔ hɔ, aban bi aba a Ghana Gas no wɔ hɔ. Sɛ yɛbɛhwɛ na yɛde ama contractor foforɔ, sɛ contractor wei na yɛbɛhwɛ na watoa so, sɛ sika na mmaeɛ a yɛde bɛma no na watoa so. Ɛsɛ yɛhwɛ, because wokɔ Techiman sisi yɛ a, wɔn atumi awie wɔn astroturf a wontumi si akan wɔ hɔ. Nti ɛnkɔba sɛ Nkoransa nko ara deɛ yɛnwie a, ɛno ano no sɛ yɛato abɛn nti ɛnɛ yɛnwie. Deɛ ɛma ne ha adwene paa ne sɛ Nkoransa start sɛ ɛyɛ astroturf was the Honourable Charles Konadu Yiadom deɛ na ɔstarteɛ no at that time, October 2020 no, na Techiman ɛnyɛ nya the opportunity. Techiman ɛcut sod, which was 2024, ɛna ɔmo wie no 2024 na ne ɔmo bɔ so bɔ. Kwame Danso ɛstart ɔmo deɛ 2024, ɔfei ɔmo wie Kwame Danso deɛ sene a ɔmo bɔ so bɔ division 2 a ɔmo bɔ yi, ɔmo bɔ bi wɔ Kwame Danso. Ɛna Nkoransa ayusu 4 years astart two projects. Honourable Charles Konadu Yiadom deɛ no start October 2020, ɛna afei wei nso ɛstart August 2024. So within 4 years na yɛde yɛn nsa aka astroturf mmienu a ne nyinaa no ayɛ stand still a woyɛ Nkoransa ni na woyɛ football person na sɛ wo wodɔ Nkoransa paa, you need to be worried about the situation a yɛwɔ sisi a. Nti yɛn de mekɔɔ yɛ a manya no Monday, mɛsure sɛ woyɛ program mɛfrɛ na yɛn nyinaa no yɛaka yɛn ho abom as nsɛnkyerɛfoɔ, as a footballfoɔ, na yɛahwɛ kwan yɛbɛfa so a yɛne minister asɛm no bɛdi nsawosoɔ, na yɛse nananom ka na yɛbɛfa ɔmo nan ase na yɛahwɛ kwan pa a yɛbɛtumi afa so a project no ɔmo bɛtumi ayɛ awie. Ɛsan sɛ baabi a na park no da na at least na yɛda hɔ no a na ɔmo nyɛ no kora na ebi mo bɔbɔ wɔ hɔ kakra. Ɛna ebi a yɛsi da kurom no, yɛhwɛ sɛ ɛgya no hɔ saa a, ɛbɛha adwene bebree. Nti no, Mr. Adwuma, ɛha adwene. Mmerɛ aho paa with the state a yɛwɔ mu sisi a ɔwɔ Nkoranza Roman Park. Mate. Bless Atom, anwummere Sompa 90.7 yɛ da ase. Ɛna Mr. Adwuma, mede twa toɔ no sɛ mɛsrɛ Nkranzaman, wei yɛ Nkranzaman agyapadeɛ. Yɛn nyinaa yɛnyɛ project no ho security. Saa bere yi a nkɔmmɔ bɛba ɛba ho sɛ nnipa bɔnefoɔ bi wɔ hɔnom a wɔde ɔmo nso so ho bɛtumi akɔgyima akɔyɛ no ɛsɛ wɔ mu no, ɛda na ɛde kaa ɛwɔ hɔ biara wo na yɛde ba abɛsoa wo. Nti awofoɔ mabunu, obiara ntu ne ho fo ɛwɔ project no na yɛmmɔ mpaeɛ sɛ ɔmbɛtumi aba abɛyɛ awie. Kwan pa yi na ɛbɛtumi afa so a project no ɔmbɛtumi acomplete ama Nkrazaman. Okay, Bless, yɛda ase. Nti Nyame yɛ adom a, Monday yɛn nyinaa yɛbɛka bom. Sisei Madam Harriet na ɛhyɛ aseɛ Ghana Gas ɛna kɔlɔ bi firi yɛ n'aban ni so. Middle Belt Authority rather. Middle Belt. Yes. Ah, Middle Belt, but Ghana. Ade ade a yɛhu wɔ mu no sɛ